Mr. Mama Kwaba, Eddie Banyan support TV Sobio. Aye, we near banana say 1 powerful bracket too. It's all she and me, I from your penny berry. Na mejo so. Makoma me na nensu maba. Nana, Mr. Mama Kwaba bio. Yeah, Agona. Yo, Nane. Bretu abusia. Eso ana isa. Bretu abusia, eno anso, eno ansa, eye. Wo mo kama. Na wo mo de bretu fo no, de wo mo kan se. Wo mo nana, na efre no, nana asiama Nyankopon gu ahia. Na wo mo se wo sane firi esoro ene baaye. Na wo ba na nkonso ayefen atuaban ena agege ne tata ena din besi fom Na mpacho wa bochi din kakraka bi usi nana dey Nyankopon siama Nyankopon gu ahia esiama Nyankopon gu ahia pacho gu ahia ye dey ye din eno de edina na wode wono a ede fato no so anase no saa ne ye frɛ no mpacho minim so Nyankopon de e ba akopɛ ai na ye den na nipa ono so o sani free suro ba e be frɛ no Nyankopon ana o ya asase su Nyankopon eno no na suro no ofiri ba ye no ene ne nipa bi susu se wo ye Nyankopon ana se esuro ba ye no ofiri suro ba ye no wo ye nipa bi a wo ye soronko eno ntina o moto ne din na ebi susu twa ne ti ase esiama na esiama gu ahia za na tie na mpacho se nkonso agin obi tata e fra na atuaban eno so ye dey eno ye chei se de enemafo ana se bruni obeka no poto kase mu no esi chei ene ne kurekure ni mu ene ote sebia son na yawam ene chei agige ne tata ene de besi kuro no so why dey yawa eye tete chance bi a eno de eniema na o mota asie niema nu enkanka sika akọ se ne eta esie no yawa mu sebia somso mu due suman anase bosom kora no a ya na yawa pa na ya no o mota de simti yawa de eyade bi esombo ewo atetefo mu pa nti no na no otimi se potoka se me beka se pan ena no otimu a chese o wisane bae na enkuro ben ena omo ye sa bretufo no na enkuro no anso ye bretufo no na ese amagu ahia no na abakosem ekase ne babi ne ye frɛ no baafo antidu wono ene koye mampon hene udi mampon hene enti mampon eye bretu akonya jamase eye bretu akonya afijase eye bretu akonya nti edoson na emom kakra yi na betunya ka pacho aseye eduan na o se asatwi no o ka se afijase eye saa busua na akonya wasa abo afijase wa ha bi afijase no de tie ne se ebi wo ho a wo mutu a wo mutimi tukọ na fufuru bi abesim enti na me ka se nkura a wo mo saa bere mu wo hoyi nya ni nyina na wo mo tena saa bere ho a na wo mote utimi tukọ na obi aba si akiri utimi tukọ na obi aba si akiri saa na tie ye wo kuro bi te se be kwai kura se but yenya nuru ho akwete ihyaso bi na mede kan be kwai se wo mo etufiri dwabema ena on betena be kwai saa bre no na enye ayifo ayokofo be kwai ena na ete ho na ekuro fufuro bi anase abusua fufuro bi te ho ena wo mutu ya wo no ebetena ho nti kuro bi ho a na ehofo netu na baabifo no aba abeshi mpacho bretufo no meti ni mre bi wo opani bia no se ahensan fo nso ye bretufo na no ahensan be se bu se ya ahensan he ya afu wako atonsu anase ahensan fufuro bi wo baabi ena no kwasem nkuro a ya na ete saa no ya na omota edifiri saa kuro no a
omo ekuro no eso ena eba enti won se me ka se atutu no enyina de ba akoso sabia son tobre bi a negina ekon so etobre bi a negina entiase a ema anuanom ntam nko ebi nso so a na ebi a wawododo ma wa masabri no mo ho matre nti esese bitu ekọ baabie ebi nso so a na krom nso so a matre mbo bi a na ekom anase nsukom anase epebi esi hɔ dendenden a moje mo ho anie obon se nipakuo no bi ebe so se da bi yentimi ntena ha yebe to aso ewo yanim enti ya na nkuro bi wɔ hɔ a eno nti de ma enipa tutututu no ebi a na ma kyerɛkyerɛ wu ebi wɔ hɔ a na asetena mu a wo mo etie no emu aye din a wo mo tamitu ebi a wo mo adwene aye baako no na o matu na o makɔ akɔso enti mi gidi se ahensai no adanse ahensai fo no ebi ne tu ya o ma betena ha o meye ahensai kuma se ahensai sa ohunti ti se kuro bi ho no ma yenim a yetini mienu ne miensa chese etukotena ba mu no mbetu bi din e o bebi o mo be hwe na ana etaye sa pa abakose mu de owura mu a eta aba sa pa ya na kuro mu hofo no enu abi ene o matu a o makwa na wo mo kwa wo mo nsesa wo mo kuro mu din wo mo di kuro no a na wo mo te so wo no adi eto kuro no aba betena so te se de na me ka no emfato ho ni bi ene asante afijase ene kofodu afijase onse afijase no a ewo dwaben no wo mo a na ekọ kofodu a dwaben ekọ chechire ho se ehwe nso so a asokwarefo no a na ewo yi dwaben anase ejoso asokware no wo mo anso so na ekọ kofodu a wo ma akọ chechire asokware ho ye wotafo enom ni enkuro bebira wo asante memu a sabri se wokọ achemmemu a wo mo so enkuro ni bi wo ho na we ne kire se ye ne a wo anase wo mo anete sa ekuro wo asante memu no wo mo a na sa akọ okuro mu ho a wo mo ekọ chichiri sa ekuro no na wo mo chichiri ekuro sa ekuro no so no wo mo di dinu a na to so wo mo ansesa edin no yo na nei metese yese omo akraboa eyechie na echie de se ni hu ohun nipa kra wo nka no kra no ocheware na den na echie eno kwasem echie ene wo makraboa a ye frɛ no sebo ena ye wo makraboa enu nti na ka se bretufo wo mo ho odin no msa wa kokuduro no sa wo hwɛ sebo anase echie no a ebu se ewura mu emwa adomade se wuyi baako ana mienu bi ena betimi no na si agan wom ho odin pa msa wa kokuduro enti wom akraboa no bretufo akraboa ye frɛ no echie anase sebo na echie ade na mmoa bebrebe echie na omo de omo fa ne se omo no be yo makraboa se wo mo hwe omo so ena wo mo hunu se saa aboa no ena eya wo mo seso ena wo mo se wo mo akoko duro te se de ma chirichiri mu no se de wo ho odin wo mo ni enipa hia a wo no etimo si agan a wo timi edi wo mo so no wo mo akoko duro pa ebi ne ebra ye kɔ fe yase kon no bo ahia nantuo a na oye mampon ehene no wo ne di kon nanim ema yetimi kotwi fa dentrafo eso enti bretufo de wo mo akoko duro pa abretufo wo mo piesie ene mampon na mampon no wo mo nipa ni bia na wo mu nuanu abi ele kopie kwaw abene nana mpacho mampon ye mampon me de mampon mienu na minim eya asokore mampon ya sokore mampon ha ena asante mampon ti mampon no ni mienu na minim se bi ka ho a eye mu de he a yo me ka ayi asante mampon asokore mampon de wo mo ye ko nafo yenye nuru ho yeduru ho a wo mo so ye be ka mo de yo na omo ani omo PSA ana akonwa no ni omo PSA se akonwa no ye ka
asante ne nkyekere ya wo a obedi kan akopie kuru bi so tete ho no me ka ehwa abakosem kakra tete ho no ekwan ye fa so ekyekere kuru ya na eta ye abofo pa na ya na eta kyekere kuru no wode ho de di nka wode ho be ye ne nanso wo ye ne nanso a efiri ho no no wabosese efiri ho no no aye na kura behwe nipa ni bi ebe ka ho ni nipa ni bi be ka ho ni nipa na wo mo ba be ka ho no de ya na wo ma busunya no ene ebia ene wo hene no anade odi kan akwa kyekere ye no enye abusunya baako enti wo abeba no wo ye kontiri dia wo beba bium difa dia wo beba bium bunkum na kyese wo mo hyehyehye ne saa enti mampon no aye ka no biretufo anase wo hena okoye no okwa kyekere saa akuro no na oye biretuni ono first no kura no na mampon ehwa na no wote mampon akurofon so ehwa na okwa kyekere ya no wote akire yi na otuko mampon asante mampon amekan wo hena odi wo manim ode om ko ye de akuyamu apani eno de ya mampon so se ba mampon abakosem a kebe hunu mampon a wo mo adidi mampon kunwa enyina nti sanete na mampon di odi eho odi kai di wa kunwa e de enana baafo antidu na wo ye na asiama nyankopon gu ahia no ye ba jo nana medase on se me catcher sie woni pepe e de mama ne nyansapo tv de yesua de nko on se nana ma ye ko jama na se ai bretuofo what say wa kraboa e ye twie ai ka ne leopard no na wo na wunim mo ho me se beba na na asisi nkuro na omuye bretuofo no so ama na wo si nkuro na omuye bretuofo no ene ebi ne de ebretufo no ebi ne mampon ebi ne ahensai ebi ne ayase adanse ayase ebi ne kwawa bini wo mu nyina ebretufo jamase wo mu nyina ebretufo dana epacho onse ububo nkuro ni bretufo nkuro ase bi sisa so pa te se jamase na okọ mampon ena ayase no ase sisa so sa ayase no ewo adanse mem by agona name jamase ne de ade na esaso jamase ne mampon ha jamase ne mampon wo mo jamase no mampon ebrempon no o ya brempon ewo jamase eye brempon ewo mampon jamase ne afijase nyina wo mo ya bremponfo mampon hin na bremponfo no ene wo mo di wo mo sasaso na ade na prekwa afri ha na ubo kwawa binenu abeni prekwa mu wa pa o na omu nyina ya abusuya ba se no na me ka se etobre bi a na entiase ama anuanu bi ntam behwe na wo yetuko ha no wo yetuko ha na emom entiase ama omu ntam no otuko ho no eno nkyere se woni na atwa abusuya no ya no omu no omkuta ho die no ekokama pa se na nsen kura no yeti se kwawu eho no akunwa no toy ma yeti se nka nipa bi efiri mampon kura ekopre akunwa no nti wo mu nyina woka wo mo ho ete se anuanom pepepe etobre bi a se baabi akunwa to a etimi kofa baabi adie anase nipa bi efiri saa kuro no so ema ne kodi akunwa no ma ne yi a chese wo mu ne wo mo ikita ho die no kama pa nti saa bubodi ni bi mame bretufo no yawo mampon yawo kwawa bini yawo jamase yawo afijase yawo ahensai
ye wo ayase woni de keka ho we mu nyina aya bretufo nko bretu akuna ati like na subscribe nya support TV mame say na wate ti enyandru wabusua na awom no so a say na nankoye die onwie ni nyina me ma ne nkoye nti me ma na nansu aba me ba ye beto aso me da wase